ata so unte ufiri ne bae takwa hwa na ufiri anase hwa na ate ahwa na mete ba me kuro ndie me free sola okay sola den tona kalva mate kenti no na katse yie mame why anopa de na de onam anopa de asembi ha minti na me de abedam asembi ha minti na me de abedam me papa offer ase me pe meje pene menene et kotenai mamumi ensa apie mu aba me matu oba baako enti kasa ba menene ntem me ka ono so onya ante ase de me pese oye o se onye de mrs onye first ya o se me pe menene kotenai mi hu se okuta bosom ba eduru finfin okwa bisa no omo kire ne mamre ene nyankoma de obeya obeba moja no begu ono dem ho ba be ya da no enso me ya oya sa na eye menyan obefie patase na agu ho na wasa akumoja agu sa da na ye dem kokwa no so obeja na odem ho na wapre ewu na wode ape da bia me pepa moja sa na eye menyan na maka nche se papa beya pe ba bi obeye wanya kuma de naka wasidan kakra bi wonche anaka wode no mana gum na ka wosum na yenso ye dadam waso onya antiase na me de akoda ne nua Matthew one ne bra nkasa mam oye no ma bi makasa ontie ne bra ba ye kan antiase anye adwuma still ya sa na oye na mesere ne se be ye a dan no eye dan kura me ansa ba ma tare tu fiewra ba de ba ko menene me kunu so ne de ba ko ne yedem ne nkwala sebe ya mfimfini a ya antale no me paacho nka be ya mesere fiewura na ka mata na ka mene memma yedem oso onye ntiase nso onsesa de oya na oye adeche moja begu adeche saa na oye saa no so oye na me so afunu me wo so a wonhwe me wonto atale mame wonto droso mame wonya me hwe wonbo makohoma na me saa de a meko na meko meko ka kire Matthew so on kasa anche ne bra de ne bra ye no meko na Matthew ba ya one ne tena kan ya ante ase anya dwuma so se meko de a menko na wona oba tena na so osi ne bu aka kire so ojawa ene de ontimi nsimi kwa ntimi nko na me se meko de na me mai o so on fa amame na mofre ne nyeme de ono so me ne tena ne wanya me ho ade nti mofre ne o se on fa amame na me de keto no ko me ko keto no nya wan ya me de ne ko sa abofre yala de chia sa o yala ni so o yale o obedidi o obaye de enya na asem ni nyina so ote nso enya na asem on kasa me ho me so kakra na me de hwe abofre na me bra de film o pistia na me de ko emu ha na me benya adwuma otakwa ha na me ba takwa ho no na 2 years ago ina frame ka chem say my friend so omo hia no ma dale na msisa my friend po mi hu omo ache nti me pese me be hwere omo so omo ka say omo hia dale dia mate meto bruenya we me ba na ma be sra omo na me de dale na ma omo me ko dure o me friend me chia no na obisa me kwan so me de man ye boy na o frame ka chem say my friend hia dale na me de abra omo me de brom na ma show me firi omo nchen ache obisa me se me ba me frɛ me maame na me se me frɛ no ka chen se me hu mo ma ni nanim ache nti me be hwɛ me ma na masan kɔ ina o se me maame o kan de na me se wan ka hwe o se yo me nkɔ hwɛ omo na me mbre o ka chen me se anya ne ofa ne ba ne me a ko be twitwa ma ato ho no gise mbusiafo omo de bɔtɔ ebe sista me funu na me se enya wa na ofre me se mo frɛ hia no ma na ye de na me ba ya wosa twitwa me me busianfo be ba sesa me funu ene bɔtɔ kosi me kan kasa me ni mie no okura ho saa ta me so na ekɔbɔ 7 ayumre 7 ehu to me so me kɔ me no ma se me nim se abotre so me kɔ hwɛ me ma me no ma gu bag ni so bag ni ma me de kɔ o se no ma no onje panu mpo keke amede ko mo fe ne nje omundi oyi panu to bo mo se me mfa nko na panu no enwura ni dam ho ma mo fe ne mfa o ma no nka
na me di su na me de kɔ me mapa ma wo ma wo se me nsam ade omundi enya me nko so na me no wa agya me kura na wo no omo agya no omo ma ne no ma omo ma wo de ma omo di omo ta ale ma ne o ma omo de ma omo na mo se na ya da na me de me firi wo nkyɛn a wo se me ma de wo ma me mbɛn omo eye den eye sa me kɔ no me dross tu a me digu me metale gon mienu me yi gon no me wi afia me ho pere me o kan sa me nim no okura me nim adwuna wa plan a o kan sa asem no me suro na me de aho pere me ja me dross no tu o ayi bag nim me ko duru ba bia me kwada no me dwale wi me be fam bag metale ase me hwe me ayi me bag no keto no ma me kita ayi dross ni nim dross bent say pant mienu ena ujagu bag ni mo okay me san ma chiko bisa no ma bo na o se ohun ade etisa na me kodai ade chia na me to aso ko bo na wo fa amane pant ni na ye de hin bia ayi de etisa me ma bo sa ni bi enye jean string na eto tia no enye tia ni bia eye de ase sumienu aho ni bi kese no okay ena oya koe ye bisa ne papa ne ofate ho ne nua ba ne to ma bisa no o se ohun ade etisa na msisa ohun ade etisa de ameko ba se me ne wotena ye wa woro mo dross da ama me ne woda ya wo mamu miensa a ene waleje ya ba wo pese ofa kwan bi so se me de a satan no onku se wo de me be ko aduro so wo de me be ko hemfa satan no onku so wo hye de a ene de wo so na be ma hye dross sa me de minim Debi otimi ebo be ma dua se panta na se dross na aka ne ho no se wono abehye de a enkaboso mu ni nko no ba se on hye de a so de be ko aduro so de a onku no na me ko ba ono abehye de a mani nko no ade na one ne ware no na otimi hye dross ana se minim ade kura me ba mo ware no time mo ware no otimi hye dross die ne ba utima ma wo dwen se dross no no abetimi ahye se minim adwuna wa plan a wa fa me no ma o medale a me dross okay o ba dross wa fa minim dwuna wa fa na me kan sa me ko duru fie na ofre me maame ma ba ho abebe no dua na maame frɛ me kyerɛkyerɛ asan ni mu kyerɛ me maame ade chia na ofre me dross no ewo ne ho office mesan da ade chia na ka wode abrɛ na me se ame ye adwuma me ba me san yakɔ makra wo anim se me ekɔ eni ho de ame ekɔ na ye de na mesan da na ade chia wode abrɛ me ode ama amofrɛ ne se on fa mbrɛ ba bia me da mo ba mo se me kɔ na me se what wo fa ho wo nua ba ho ma bisa wo se ade ne wo hu e na ye de na san ba wo nche sa ade ne de me ntimi foro lorfe ensan kɔ ho nje free ho kɔ wase me ma no o ma me ben omo Dabio ade a wankasa wakwa akogya no woni dem dross yi wa na akogya ne ho enam so kra mo wabɔ ni dua na ade akyen no se dross no me na me kan se enimi ho bat e wo ha nti begye a die nti no wankwankwaje ade no wankwaje e mi suro sa wo kan se obetwetwa me no e bia oda samba obekumi ti mi suro manko ade motena motako dross ho ana because dross timi ekofa duabo bade a menti ase anana usuro so de obekwa drosso akoye obibi okay matinti wa ankwaje ma ankwaje mofra no so atu na ewo no ho sese omo nko school omo tifi ode omo ye efie adwuma na ode omo sibidie nti me de ba se me hia me mba ene me dross onfa me mambre me ne me dross ni ko di be ma no how many months ni 2 years ni pant na ko di be ma ni che 2 years ena wo hia dross ni ne ade wakọ ba bia me yaka se be ma ni de dross ni ko yo bibia na o mon kan bibia unya nko ba bia sa eti die na apiepia wa enne wo ba be pe dross wo hey die ntia the way I was kasa was on hia me o me mane ho on hia bibia me hu bibia mabusi okọ sirempo na ansa okọ sirem boso me mba me ma me bo nkate to ho se okwa na ode ama na ode de akọ mama ofre no okwa wankra me ma me o se on hia mabusianfo ade bia o me mane nche nti me hu ade kura o pa akire
my friend so nya won kwa na wo ye me so wa anya me ho ande enkura ne yesen omo ye 3 ba ko na kita me oba wo se be man wo hia no na oye hwan a oye wo papa wo fa ase kwa be no fa so se wo pe oh ma o se na ni jime ho nti ohun wen mo ye kuro mu ha so la ho na wo kɔ he na me wo fie na oba ayure bi na oba to manim na mse me dwuno ho satam no wanya mfie sen satam na manya 27 years 27 ena be man na wo ye wo papa wo fa ase be se wo pe e wo fie na wonim se ye wo papa wo fa ase esa mo de mo mmra okay enti wo se wo pe no no ankasa na anante aba fie pam se me pe wo a me pese me no tena die enti na mo tena for many years a wanya ho ade ye mamre no mo yesa wo no ba ma ne tena na wo ba pa be bisa o ba ma na wo ne te wo ne betimi atena na wa ka se an na o papa man less na wa be ye na sa mo mama mre ne je se wo ne be ma ne tena kakra e ma ne so engine ne hwe meboa da bi mo tiri nko me ba cha sa ne tie enti wo so engine ne hwe na se boat no ebi anya lusu ye kire no akwaje list na o de abe ye ho ade na da no anya ho ade me papa friend say nka wa mbra friend two times wan ko me nim adwuna e woni tirim na waleja ne ede ba ti motena mfie sen ya tena 16 years your friend is saying kwa brava hinte good morning pacha pombo ko de pacha me hu ye pa ya da say your friend so age yes ukunu ahoma no so chia bodin kire na de nti a wo de na ba no kane nyina kire ne me de Frimpomaa aha ye Lawson TV wo yire dada wa ha o ka asema kire ntitie kasa no brother kwa bra good morning ye shiramu si ba bia me wo no me good morning me si me wa yie ni me ne mo no ye me shiramu a me pa cho asema asekwan a wode me fa so enya me de nti me de wa ba fidie ni so nti gina ho na tie asema me de aba hanum ayi tama wo hu ma wo se me pe me no etena ya tena ayi 16 years kwan a wo fa so a wo ye bosum no ma wo ye wo se me kan wo nti ase pe bosom dan e ma omo na yenda dan wo se wo nti ase ti me de asam na akotu matie ni Matthew abeka wantie na me say Matthew embe kan chiro senti wa anye sitie de ame ko Matthew ankasa ba se so obeya dan na e wo mfimfini nka obesiesie mu na me ne mofre dem wo se da wonye na me ko me say me ko no so me sa bo na mane na ye santena se ye kan wa kan wo se die wuhia na me se ka kire no me kwa de ama akọ ntim se me kwa me ma no wasa ko mo wo fie ntim me pe me ma no me dross no so awafa no me pe me ma no ne dross no nti fabrem enu nti na me de aba o ha dross na ye ba akọ na mienu na obi a wo ne najai wo kosra na dross mienu de o de koye den da bi o sa me kwa me ntim takwa ne sanko no kwan wa ntimi nsan ma nti kwa ne dan na mu na nka obeda da bi me nya ma adwun se nka me da nti oba wankasa wafa magu wa wo bagim e ba ne se na wo ma ne bag awuja ma omo papa no o dross kokam da bi o me kwa me kida yi pes ketua bi o nti ma fa bag nti pes ni mu na dross ne hye da bi ne ka me digu me ma no me yiyi nkwala no ma na ka me de bag na akọ nti yes ana me nso me ho popo me suroe o ka se obetwitwa wo se kan no me suroe ti na ma dross ne ka no hono na wo ko niema be na wo ankasa wo niema be na fa apart from dross no me fa gom mienu na dross ni tu okay go on to say the shewe na we trouser ne top into for straight dress mienu na afa dross mienu na nka ukodi how many days ho da bi me kwa na ade chi anaka masanya baba me kwa ya yes an no bi akoda ba bia ma ade achi de dross mienu de yes am chi ana so na wani wo mu wo person ka asan ne tena de mani nyini hu adentia enye bibia de ntina ate wani so ya wa ode afam no ode ma afam no nti atima ni so ya oben no ode afam onto bibia ama me medidie mu o me pom ndi mu ehia no nti enyem na asem na obi ane na tena 16 years ashase ni nyina sa na no ote no onto bibia ama wa na sa kire yi asase me ne ko oto tale mama 2 years nti after 2 years ni de won toshe ma obi e na watena se ya 14 years e de awo nkura miensa
de to su tu no me de ko sen kamen wale na maame se on pene maame njae wale ntimi nko obesesa me ko ye na ketwa nsu san piem still asa na oye na me sesa me no ma se be mba no nya adu de se obesesa na me sesa me no ma ko Ushia no no Oyere me ba cha ani enti ukoto ne yere no ofie ho na dan na modam aso ode bosom ba ho no mo no sa dan na one ne yere ne timu ana sa dan de na ya tu stand na o tenhweso ba oje we ni ko na achi no ye koje ye mianche na ye nti na one ne yere no ene ono munyina mo dadan ba akom adan wokọ na ne yere wo ho ena wokọ ye second wife ba ade san single room mu ena yere mienu ene kunu ba ako na munyina mo da na kwa be na mo fa so da empa so sen na mo si da ye dampa no so ye nyina ye dampa no so empa na ye de hin bia kusin we ni de da form ni wi enti na mo mpa ne da form na ye me pese mi wo se double bed anase queen size king size kese abode ni bia na keto ani bi tonto na wa boy na wato we na ai ode bed na to so nti mpa ne ye bed ne keto ani bia nti no ono ne dan sen na musi arrange mo ho mpa ne so ono da mfimfin na ba ko ada ha ba ko so ada ene sen na mutimi ye tresom unim tresom ba cho David se be ma ba ko ne ma mienu eda na mutimi ye sa bom Dabi bie wanu emotirim na mutimi na mom nti ko ba se ne enadru ba ko so a sen na moye no se oda ho na ono we da oda ho na oni we da na wo hwe bi sesen Dabi mente ase oba pa se be ma ne da mfimfin wo da na chi we da na nim eti time so se enna no dru we so a no adane ne ho no ne nada aduru se we aduru we so obedan akọ we ni nche aduru wo so no wadana ba we ni nche ene se ya na mo nkasa ya kasa pa mo jeje ho utimi jeje ho ba cho ani abra ba akọ ne da ho na won fere eya won fere ba akọ ne da ho na wo jeje ho sesen asa menti asem na si ma Lydia Skes ni menti ase o eti sen na sen mo ye ne sen na wo jeje ho se okra ne da ho no mo no be ma ne wo da wo be da je ho na ye ne sen miti o na wo ye ne sen asemu na wo ye ne sen na me pese mi hu because minti bi da se be ma waware emma mienu na mienu ni nyina no omda mpa so edu time a oni we be da ho nti ya na ho ye osen ade chi anopa na be ma ne wada wo bra wo kra ne da ho no ma uhu na won fere o fele uhu na ya na wo fere de nti na wo fere se mente kasa no de nti na ya na wo fere de we a onu kune da wo kura da won che nti ma fele samo nti woni wo kura ne da dema di sen ansa na muntamuti me kura me ko 1 year ago na oni offer film na odi kofi kenti na ho kakra 1 year ago na ne offer film na odi kofi na o se on ba bi be ma no ko so on wala ni bi ono wo kura ne tena sa 1 year ne mahuni ma sounds akese na ba akoda ha na we da ha nti say na munya style bia because any push your back nkwan push your packet ticket we na eni pa mienza na da so de na say push your back nkwan uputu no age ne mwe na de ahye ho mwe na de ahye ho ushia no na oye comfort anase time be na abosomsem ne ba mu me ba cho me shia na onye comfort nti time be na abosomsem ne ba mu mene netina ya wo de tosu mienu na me hu se oye bosom no man nti okwa abisa na o se de na ya no be na odan ni mu oku akokoro na waja na odem ho na wapeti moja na agudem single room na munyina amodam no
na ode akokɔ na be nyankoma de owi a mutimi noare me de me wi bi ba me no ama na ode adidi wa wo de ye nkwan ana se abomu bi na de ama no na ode adidi na oba akɔhoma da bi won bo akɔhoma 16 years ni nyina oba asembeni sase ne de na obo akɔhoma ba edu finfin na obo akɔhoma wa sam nye nense nti wo na wo ye de adwuma me si bidie nti akɔhoma a wo mo ne de na na ɔtɔ be fie anto hwe mba fie aduane ho bibia wo so ɔtɔ nkyene ana nkyene de enye bibia ɔtɔ nkyene ne keep ana se ho no nso nkyene ne de ade keep de mage oh okay cube na mo de gu abomu mu no ɔtɔ nkyene na ɔtɔ cube na ɔtɔ den ɔtɔ mole a ye be kan de banche de ne bo de ye na afuo mu ana se ye dua abura obema osika na wo de akoyam ɔtɔ keep no a nkyene na wa wie chesa akɔhoma obo ofia ne enkyene cube ene de ade aburo sika na de akoyam buro na asa enu atena ho 16 years nti akire de na ebu abama ema utu free ne fie ho ya wa de fam titi a ode mi fam ndi ama etim ani so once mi si mo bo semeko me tu susu afene so na me nya 7 million unya 7 billion 700 700 cedis utu susu ofie ho na wo ye de adwuma na me si bidie ema bi brewa ware ase o seriously ema bi brewa ware ase die na papa no abusuafo ka fa asem we ho me ko me papa ka kire me se me nya yi akasu ni so sa atam no ni sika kasusu na kayaba na ka wa jin kwala na ba makotena fie 1 year 1 si 1 bisa papa asem bia wa ni na papa yale ya de no ko doctor o free e no de free mu nti wabusuafo nya nko ne nchen ko bisa ne hwe omo friend phone so bisa na no mpo me of friend bisa no say na maka nti sta akire hu no o se magu na nim ase maka akire manfo say wa sisa me dross a o hye nti magu man na nim ase na woni ne to size yepe woni ne hwan ne so me so sene o so se ne de ane say o dross nko no nti de nti no obeka say o se wa fa o dross ahye te se to ne nkra ya friend na o so oye yie o so oye yie ontimi baby o wanu mpo na service ni wonti me nim kwa me fa so a me hu na me na kasaba manya ante so o ya ne wo fa se aye wa ai subiri so okay ti na me de aba ha se mo mfre on kira me enkra no pani ni wo mfie sen o 13 years ena de otoso mienu no 11 years omo mienu oba na be ma omo ye mema emema mienu ketwa na egitam na ye oba emema mienu ena te ne nchen omo ko school da first na match ko tworo omo din omo ko me ko minim de e ba omo se omo aja school na omo tena fie ono so on frɛ me kan hwe nkire me te so obesen ka onfa nkra ne ma wo mami na mo mama mre no se esire mama mre ni bi wo ho ase be ma anya wo ho ade a akra ni ntimi nkɔ ne nkyɛn na se sen na ya na mama mre ni te etisa nti wo akra ne ye wo de a na be ma ne de a me de nti wo tumi se otimi gye wo ba so ohia ne ma gye so ye nkra ne ho ade sa na ya na etie ono so wonya nye wo krompo ho ade na wakɔ akɔye nkra ade onye me ho ade sebe ba ku firi mu na ontimi nsie gye se kokosie no papa fie ho ɛna wagye o mabɔ so ɔde nkra ne ye adwuma na ya so ɔde omo ye bidie adwuma ani fo mu adwuma akɔm ne de won kyerɛ wo mo mini unya misai ma firi onom de se ɛyɛ asɛm na kwaku ye bu abekumi o se ne gaganto adrosu jese dross no ohima born great o se mi ame ye ne me da me tiatia mu buebuebuebu me da ni pa mienu ada ohima na ne ya na se kan ezi so ye no tiatia mu ya entiatia mu ne na ye de hi bia ohima sesen Dennis Donfe e wo so Victoria Nyako so e wo live no so eniema esisi Amina Mohammed ewo Hofati Ahmed akwaba nyame nhyiramo Gertrude Enyonam ni tete enso so ewo honom na bema oma konhoma na enkokɔ no ade na wonwi bi na se me ni hutumi wanchi bi enko ma me ne ma chi mente hwio
me se akokɔ na nya me de eno ane de wo se wo se obeku na ohwie mogya ne gu dem ho a wa wo de ye nkwan ma no sa nkwan no wo nka bi nhwe ono ne kan se menni bia na wo ana na wo pese obedi okodi ansori Pentecost ema ye sumo kafra oso wo ye yie ye begya na ma na ye na yie na owie ye na ne bekasa enkra no so wo pa wo ma ye hu nhyehyeye pa wo ye de ama nkra no se odo omo to school mu se odo omo to adwuma mu se wo ye den de ama wo mu nya sa de a wo be fa wo ma nti de nti a wo de ne ba ye ne draws no kan ni nyina kire na otie o boni din ba bia wote na to sa nkra no ma me kwabna va hinte me ba cho nenti amede wa ba me to nkra me ma no sisi a wa yu omo school no amo me twere omo di omo ko wa yu omo tifi a wo di omo ye adwumaden me ma no so omo no omo me da ache me ka kire se tama me kwa sa onya atiase a o mpemi mpo a na se me nya me ye da me wala me ma na me no omo atena wo se da kwan ntima ma firi ja me ma ya honom ina ma firi ne omo nche wo nche nti se me ni mo frɛ ne nche wo de wo mo ye fire ya mu ade nti fa me ma bre me ne me drose no me hia me ma ene me drose no nti me to nkra fa me ma na bre me ne me drose no me hia me ma anim ya de na wo de me ma ni fam no me hia me ma pa anya asem ketua me da me ntiminda ti me drose no fa barem kwabena vainte se didin no kwabena oyire asem a wo kanie o se fa ne draws ebre no because ontimi enja ma pant no enka ho na mi gidi se wakoba bia ma obi aka kire se pant no papa ne de ye bibi mi gidi onkoba bia ka no kure pa kire me ko fie me ko ma sofo ma me su kanu kura kire me gidi pa se wakoba bia ma yaka draws ho asema kire o na nya sa enka draws akodi ba bi 2 years de ene ye ba bepe okoye sofo ma me ne sesen o se ai drame no ama na ayira no oye na adwo so ode ye bibi ba me huna no ehu atone so nti won hu ne ode ye na sofo ma me na nkire o adekodi anko ode ye o kire me mu o ma me dane dua no o se den o se den na no ode draws ne ye o se nka o pese ode se me enti jaya wujai ne nti ana me de me nim na se eye ne ya se wujai no se waware wale na wonso me de me wale waware be ma kro wa yo ho ade ba cho onye me ho ade ba me ni na kofie wa jelesi se school bag ba ko san bo wachi o se ba wo sa akura san hye wachi woni kwabena va yinta tena 16 years wanyo ho ade wanfa akokɔ betem kura nkofie nkohuna busua wasan akohia be ma foforo a o se masa akonyema wo ono so nya me ho ade aden awona nya wo me ya family plan tam no so o ye den family plan ba tam no so me ma hu nti menye me ya me kɔ kan be ma no se ono oniba de opa wo o ye mfie san de ni bi me ya 3 years de ni nti edi mfie san ansa na nyinsan ne ba efeli o bo so me ya mfie me ansa ne so e ma nche ke anhwenti anti 3 years na wo ye no ene de eson ene wa nkoyi na afa ho we na nyinsan ne ba mate wo pant ne ene kwabena be kasa na enkra no so ya hwe wo mo welfare why okay elder Maame Frimpomaa ye ji draws asem kasi o na dress no ya asem o maame ama fidie so ayesre so ayede o se dress no woje a draws sa na mo kana ma no yede oje no draws pioto ya asem o na utie ye nua be ya asem a ode abedan yi a enka ye nya be ma no pa nka ebe ye mede kwabena timi ba so na o kyere nsemu a enka be ma yate ono nso fam yate nase na nokura ne se be ma o pa bosom sem no e ade ha adwen pa pa bosom sem
so obi wo ho a saa esu no awura no ama adan na dan a wo ne wo yiri nyina tim ne wo matim ukum moa moja di gugu ho de nsan gugu ho ne ade eno no nya de aye se wo fi se obesom obosom a obepe baabi no waso ye so na wokọ ye wade na dan yankwala nyina tim de enye pampan kura beba dem ho because moja de se moja gugu dem no na ne yemete sa de enye ne kwa so kura no na sister yi ase me ye adi ne ho yawo kakra ewo kwan bi so de ema me di ne ho yawo kakra ne se aware na wote ase na ususu se enya wu frase no ukoye ani dabi sesie no wasa akohia be ma foforo na ye ayeme se dabre na wohia sa ba man ansa na ebia wo hunu se de wote ase ne nye entu ofrase efise nipa bi no mutesa one wote ho na ono no wanya baabi a obekọ no ehọ no obehu se baabi a owo no nye se sa na ti a ebia nka be ma ba mu anka obetumi a kire ye niamam ama ho no yate ase na de me ka fa ho ne se amamre baabi a wo ma de ye se o hya ye nua baayi o mabusuam se o ma kwan ma ne papa wo fa ase wone ne ware ye enti ahwe gisa wone ne wo tenase aduru baabi ansa na obeye ne ho ade enha wo mo eye wo mamre na ansa na akwala no so beba be ya wo dia no gisa wa mamre bi a obekọ akoye se ne wo boya mane yi na be ma no nye ye no eye me nwanwa sa abusua nso apene so ate ase se nkwala no bi enko be ma ne ho ehọ no ka be ma ne ba mu anko ma ye nkyeremu ma ye te ase na emom ne a ode aba ha sensi ase ohia ne dress no dress no ma menka ne sa na ya te ase yi ne dress no ekwa bia so na wo se ye boa na ne nsa ka ne dress no ena de to so mienu nkwala ne de be ma no ni ho kwan se obesizin obayi ewo nkwala ne ho se omma nkwala obayi nya access ewo no ankasa yefunu mu ma wawo mu na ode nkwala ne besie se omomo ma me ncha ne de etiamra ekwa bia so na wo se ma bi nya kwan na ohwe ne ma no na afei be ma no ba bia dress no wo no dress no wo no wo so obomode ama dress no ababai ensa ka ne dress fi se dress no ne nsa nka yem sa ne ho nto no ne ho nto na Maame Frimpomaa ho se ubusa na asem bia wantumi ankyere mu yi ama man te ase na nya ne nkwada ne nkwana na wo kɔhwe wo msa abre no because ukora nkora dress mienu de ode koye de mienu no de no awo agenda na agenda bi o ho okoye akyire no na wanya adwonfo frank ode ba na emo be ma na nya abotre be ma na nya abotre no na wo heda eja dress no frank da no ne emam eja ne ho se nka be ma na ni be ba ne ho so se dress no ohu bi a che no ye de yaba ana be ma no nso ko hu dress no nso no mo nso so se wo de kwakọ hye ba bi o so de koye bibi ko de koye for girls na adwene na oba ne de ente mesra wa da hwe mam na se ha na ofira ete wo hwe aye na se maame proto ne de wa ha na yeboa ne de yeboa bi eni ha te maame kona ko tena se na afa ansem nyina me nyame na ofi se ampa wona hwe proto no so ma aba no a obeba ya mere mete ho menyune hwinhiem da komo ho mete yago menhwe a oduro papa be ma ba ako oba ba ako oduro ne ehwan wabreduro ayameba enti meba ne papa na aka oduro papa de a ase ni papa furo bi asem eti oba na wa free mu no ne papa aye friend sen ajara banka okay na wane ya be ma ba ako oba ba ako aba na ma ya konwa me ma ya konwa tena ase a na mbusa ya mane asama ajara banka ba kan se amen ya bua no oti oduro prot so ohwe oduro prot so no mano no woni na wo so obenya obi ato prot no ana na prot eni wa mi o wa ma mi enu se wa ni abrafi ere na mkoto ya prot wo na mde prot no menton te me kasa na obi ade sore koe ti ya sore koe no ana me se na me kura de ne mai obi a prot me hwehwe mi hunu na ni pana bana me nkasa won kwa kire me na ho me frɛ yeboa na me se yeboa me frɛ no onfa me frɛ ne mperensa wa anfa na me janti ade chiye na me se da bi na kurowura me ma me wofa ya wo ya me nana
me de ba kwa akoda no na am ko na nana obusa amane na mbo mama na ya me egboyi se nana me ba oduro wi ye no waje asase watere dem patase ya wase ye bo bi ne din na nim a oje ma no enso ya bo a me fra no so a wonfa eti me de ba na wa fra na hwe so be ba na wa unum de wa ka je na wase wo no ma na se ya ni o de fra ye bo a ne obai na ye bo ase nana obusa no se nana eye no kore na prot no e wo ho ana nana se ne ama ani kofi monko hwe prot no ya ko ya prot no ye si de esiso ana mba ye nam se nana ti ame de ama na ye bobo nsa nana prot no ye si de esiso na no de ama na ye bo nana se sa eni ama yesi da esi so dia minti menka ho asem yesi da esi so dia mini asem bi eka 96.3 awowawie asa pause na bantem o se yesi dan esi so dia woni asem bi aka nti ma me die nti na waba ha anti ho na me busa ya bo ase o ya bo a na asase a wo se o betena so ama se we na o ama yesi da esi so na ne men so me da wase na me de e ba na ho be ma kan wi Maame osuma kan wi ewo de nti a wo do case na ba no se plot no me ba plot no ahu wakwa hu se wo ba plot obi esi dan esi so nti se no wo pe plot wo pe sika de na wo penti a wo de bae me de me be me pa chew eni wo me enkwara na ya papa agi amaye eti me proto no ya fa nkwara na proto maye okay ene na me na eja da banka ede abrante ne baaye no ubisa ne question say dinti no ton plot no me de na che se ma hwehwa mi hunu no kwara na ma adwene ayira wadwena nkoso nti ukote say ya ton no utimi frɛ eja da banka e ka kire ne se plot na ye ka ho asɛm no makon so obi asidan e de asi so ubisa no ehwa ne de ya boa no na me busa no ɛna ɔsesen ɛna ɔse wanka hwe me nam se ya boa na protein wo baaye wo se wo hwa so winime na se wa de wini no na ada na afi wa me yesi de so ma so busa no okay mate ye boa mpacho etesen eje ye boa obi plot sabe se nipa na free mu a ɛna ma me kan wo so wo mamienu e wate asefo asase so ɛna ne agya te ase ada na wadamfo we free mu wa fa kira kwoton ne plot ya sa maami a oti agwam anya se ma fa kiri ne makoton asase no de me maami ti a wo kan nyina ne nka me wo ɛho anu yi anka me yi ma no bate mre nini ɛne se madamfo bi na de na asase jaame se me mpa obi ma ne ntoma na o tre dem patase enti na minya obi e ma ne nto enti me ho na dako madamfo ne frɛ me se wonya obi enti me mienkuja no na onkwaji ne sika dance enti ena me di na chi ne koye ti me koye ne so no lucky na ye kwabena ya wa free mu maami ene papa iba na saa owura no minim no kumase medoma one me maami na etifie ba kontina me ko minim no ti me di madamfo na chi ne koye na me ko hu owura na msa we di menua no enti asase ne kra mo me nka ho asem foforo ena ye kan ne enti ase ebe mu na ote asase ne so ebo ananka odeje nanka odeje sen ena otoma ne sen odeje ni 15,000 okay ena ote so de mema no 120,000 12,000 okay enti ye no na otua sika ni mu bi ma madam me yonko no ena o share na da o magi na so de koye ho nkrata de aba ena me ya dance ni ma nipa ni mienu nyina de wo to ne de asase no no me na me ya dance ni ma wo mienu nyina ena ye koye enti time a wo de share se o magi ni sika no me akra na me kwaji sika no edi koma owura na meba sika no otua aka wie enti se no ya wie honom ne kra se ya ba be ma na free se na odi nanim kwoto asase ne ma no ena wa free mu enti ya ton asase ya ton asase na de wo mu ne se
bɛrima ni asase wura ni firi mu no mewɔ mente empatase ho mente empatase sɛ yɛtrɛ dɛ mpataseɛ ha yɛi na mewɔ hɔ a na ɔmu afrɛ me sɛ o wo nua na na sɛ yɔnko na asase na ɔtɔɛ no sɛ ɔmu nso tee sɛ asase wura ne tee sɛ onipa na firim to ɔmu pɛ sɛ ɔmu san ɛtɔn tian maka dabi dabi na me ma bɛtɔ asase afiri wo nkyɛn na sɛ minni hɔ no mu a wo na matɔ afiri hɔ de sɛ asase no nhwɛ mu biem enti me yɛ sɛ no asase no wɔtua me yɛ danse ni sɛ wɔtua akɔ ne enti me mpene ma mo ntɔn asase no enti asase no me nua no ɛtɔ asase no 2018 ɛna owu covid ni mu enti asase no me hwɛ asase no so a enti emu ana me hu sɛ no ɔsɛ me pɛ kwabena ho nipa na owu ye wankwa yie mante okay mante na makwa yie nti me mpɛ ne ho nipa na me release asase no ɛma no na me ho nwome cause ebia enipa kwantu matukwan na sɛ yibibi ntimi nkokuro mu hɔ a ahe obefa na kwabena so tɔ asase no na omunsi mpatase hene nti ohene baaye no obeye bibia foforo ɛwɔ kuro mu hɔ nkratasem yes bibia was changed bibi omu ye bibia foforo nti ohene ne si so bo de ru sɛ wa watɔ asase obia no bra na ohene nye proper documentation ɛma wo kwabena frim ti obia anko ye ne de na ama no enti ewo mu a ɛna meyire me ka kire no meyire nso nim kwabena ɛna me ka kire nse na ɔso wonim kwabena papa enti obɛhwɛ no waka akire no lucky ɛna okohia kwabena papa ɛna ɔde to nanim so kwabena to asase wɔ baabi sei na me kuna hwɛ so and ɔse sei de ti ko na hwɛ kora akonya tan ho nti no me ye pɛse bɛhwɛ ne ɛna ɔne me papa ikasae ɛna ɔka kire nso ɔmfa me number ma no ɛna ɔde ma papa na ɔfrɛ me ɛna me call ne na azam ko kyiri mu kyɛn sɛ de me kyiri mu ya sɛ no korɛ asase ne da hɔ enti no ɔma me nkɔ kyerɛ no kɔsnya de bia na metimi akɔ hɔ akɔhwɛ ti me call na me papa me wɔ fa ika kyerɛ me sɛ sese nkra na me ba no ɔyare ɔno so ayɛ olman enti sɛ de na me kɔ so tem bia no ntumi nkɔ ne saa enti sɛ bɛyɛ a me mpo bi ma ne dɛ sɛ bɛyɛ obi ntɔn anaasɛ nkodi ahemfo no hɔ te me mpo bi ma ne ntɔma am si o mate saa mre ma me na menim no papa na me hu no ɛna ɔka saa kyerɛ me te bɛbo so me bɛ nan konum achi no da bia nso obi ba ho a na mafrɛ no abɔ na me so obi aba ho asase nso de obi bɛba wɔne bɛka ɔbɛka o mabiem te bibia ni ana me mfa nsie no me manete enti da ko na me frɛ nso obi aba ho nti ye hwɛ sɛ we de be yi a God be so good ɛna nipa no tuaka ɛna ye ho enkrata asɛm de o sɛ ye bia ye enti de wie na so no ɛne ye mekɔ me wo fa me papa yi ho na me de amane akɔbɔ no sika no gu bag mu ekuta me ye o ton ne sen ye ton 50,000 okay ye koye sika no gu bag ne boy amane ye ɛna papa yi me wo fa yi se me enko me sorry di nachi ye koye ya kwa ne kodru maame fie kodru maame ne fie ɛna wo maa yakonwa no media aja woni brain nti no akonwa de e den a wokɔ obi fie obɛma obi nti misra wa yankɔ de ehia no enti edu papa yi ye kɔ maame hɔ no ɛna amane bonim na kɔyɛ entokwa in fact ensem bebre sisim ɛna papa yi ma ye sɔre ye sɛ wɔde ye nkɔ enti maame papa yi ɛma sika ne ka me hɔ sɛ wɔde memfa sika ne 50,000 no yes 50,000 na on sɛ wo mu a wo tɔn asase no ɛkasa ne nyemu ya ye ho allocation proper documentation wo ho de ama nipa na otoye no ni nyina ye 50,000 ni mu omo motoye mo de e na surveyor no kra na obeye eyi no new friends layout no or the kwan akoto old one ni mu edi wono so change ni no e wo sika ya attract ye die wi na sika ni nyina aka 30,000 na sa mo de 20,000 aye asase ne nkrata aye redemarcation o se den yes ane omo di ani 20,000 mua eish ene ye yes ade no enti ewi ene ye de aka ne koma papa na o se den accident wontimi nso sika ni mteme mfa nko na kire mete na je se agya ne ma o kwan ma o ton asase no agya adabanka akwaba agya be ma wo ba be ma afri wonsa wo ma mienu ate asefo asase so ye nyina ye nim Ghana ha
Ghana mra kyerɛ sɛ obi free mu no wanyɛ will ensamanse a enya busua na kyɛ japade enti tumi bɛn na gya unya ya utimi ma abrantie kwan so onkoton oba na sase e wo bra ne mate ase ofa aseme da wase de ohoni kwabra okachem so atosase krata wan fa nkyerɛ me baabi kura na wo passport kura so wan kyerɛ me osu anti banko dwunu wuo kura se be basa ntentem sa ade onyamfie sensa na wo free mu 47 okay enti me wo ha na yade kan me so na me yade da baabi yade ne be kan me ho me ho na kwabra wu tom so enti me bae akɔfa ne demo ne nyina de ama ne maame ɛna me wo ho enti ya oba kura wu me dwene bibi me nwene asase nkosi baabi a de medue be pasase akwan enti de ko ba ya ne se me da hoda mpa ya na me bo se me nya hoden fi da ko makokuma si me si fom domina si ni road ho we se madam bi te se o me ko se papa mpa che ogina ho bi gina ho se papa wona kwa bena papa ne wo nam se han o se na ne ba se wa no wo nam se okosku o se wenti me ka aja unim ni nyina no ye ntwangu se de ye duru so asase na ye den ya mahu asase no wo ba kwa bena asase ha ne da ena abrantie brayim yeboa nasema wo ka kire se wo no wama ne tumi se wo ba na wa free mu ane mate ase no onkoton asase no ena me pese mi hu se eyampa wo na ma asa tumi no ka kire no adentia de man ka kire no ne se na minim se sa kwa bena kura wu ye no nkrata nyina akodi maami ho na wonim se kwa bena wo ma e wate asefo asase so ahen oh eja enti wanwene se bi asebe wo nanamo no daache dumofon ne mame mesrewa wanwene ahu se bi a daache wo nanamo wa mo betimi enya sika kra aba besi dan eja dum ne ntem kra mame mesrew wo mo benya sika besi dan ebi kra bi mu ko school ebedu ba bi a wo kire bi beba wo behia sika emergency bi a mo betimi kra ton asase ne de ato ankra ne school so sa adwene nyina eja ama otirim o mitrim sa nti aden na ma ne ton asase no na me kire de ma me ton ne se bra owura iba ye no ada na obehu me se asase won wo hwe so no de ko frɛ agewai se womra na afei asema abandi nya oyira jewa okay asema ban se asem de se ade na ayira na afei de nyankopɔn ene kwabena saman amani pa na ba mefie nti omra na memfa ntonanim meninge ne wo ba no menye bibia nya no na se mo ha na ma mi bie na naka chem se oni de kofa akwara nneema no ya kofa nneema kura akɔbɛ sa afi ne akiro kofa akwara nneema ne mpran na asa de yire no wo de nkrata ni nyina ma no ne nkrata wɔ no ho donka so ana ya se wo yiri kura de na asase ne krata di ne ho dadaada oso won kan kire a wan kan kire enso de bra yi ba ye obeka kire wo na akɔbɔ na mane wo wan fansie no maame ne ho na maami be mu ese nkrata da kofa ne nneema no na yire di nkrata nyina ma me na de ban kan kire nkrata no nom se saa na mnu mienu ho na agbɔkwara no ho bra ma wo ba menu agya wale mfie num bete no wo no kai ma jelansi nyina ma wow akɔtete ma de oja abrante ne ma 5 years no te ne ma ɛna wa wo hwɛ no na ni born so no wanyina otwika ɛna obɛpɛ ne ho asase adie me yire me wa no ɛna tete akwara no na me ma me nsam ne we nyina me fa nyina akɔ class wa wie school e ma me ne wo me nsa me ba awo ka bi awo ya mpasa wote enkura ne ma no 5 years e pa cha mete no an be fa wo enti wo fa akura no wa ankɔhwehwɛ na atil sɛ wo hu na no otwika me ho no me da me fere wo mu wa makura si woda akɔ na wa ka ja me sɛ wo di pa no wa di akɔje lances na agye lances ne ma no wo di pa da bi mi de hwɛ na wo hwɛ ne nkwala brem e ma ne nyini ye na me bi saw na wa hwɛ na nkɔbɛda su ya ka atwi akɔje license agya to aso ma me boasi commander on na ye me yonko pa me ya anyi me license kapre commander na mam krata de ba MT for preference nti agya wo hu sɛ krata no wo ma me hoi de na wo ye krata no won ho no so won ka bibia ankyerɛ me na me so sesi ya de ha me buko top plot to kuma se maami na nkwara se kwa no be top plot ne se wan siri ntem kwa ne ya ton di minti gens kan kwatwe manso di sa na tie dia na ba kwada no ya okɔ school no na meton na me de ato bank kwara ma no ne se daachi bibi na se fata e de ahwɛ no me de ba ma dwuma ka se beton no bi se maami ne nya adwena enye
se krata me ma wo me ba ma hwe no bibia ne krata wo ko hu krata wo de asie baba pa ko hu bra ye bo a wo kire ni wo de America ba wo nchen ka fa ama be fra ba me fie wo ayiti ho na me na de na maami asase no no ne pese wo je ana wo so fa na se de mi kai wo do adwene ni no so wo fa ye den won fa chesa me na o fa ton ana se wo fa sidan wo fa bibia ni dem ni ma eni ano wedu opukura ban fa me so me ni se me fa na japade de wono ankasa brain mogani epri na japade kura no wo eja wokọ na wo ka kire me se wo afa nkrata asie wo nka nkire ni se de bo aba ya kam de asase na yire o kam ni mo nti ajaska no ma che dia na 30,000 no bi na bi anim ho e wo ho aho wo ye mo aho wo ton asase no fa bo how many months ni asase no 2 years aba wo ton asase 2 years ni na 30,000 eja me ba o wo de say 1 month kura na wo na ama ni tumi so won ko ton asase sika ne ba ya da na still wo ye bo aho je kai ye se me ba ye no sika ba ye no odi ba me fie se papa me ni obi atọ pepere no ye di nkai na be se me koma me wonam de me dim hu ni no hu bibia mu one ye bo a se nkata akra se ye ya se na se me dim shase ye aha na plus no so se kamia na me kohwa asase no na ba bu se bia se ya na se enu de ye bo ntama me frɛ me se me enko ne kohwa asase no na fe so nipa wo bo so we ma se me prince se me prince se ye nkata se ye se ntinam se me dim hu ni ntimi ni na koma me fie nenka maame no ampa me mfiri be fie dia nenka ye transfer cafe na mebusa ye bo anema bi nya bibia atoto yie na se na wo suspect se ebetimi kura ba se ye bo aton asase no e ma ne brosika obeka kire wo no enu nti na sika ida so wo ne hoyi nenka ta asem so kura no ese mitimi sane a ba bia ese bia mitimi sai nenka me maame ti wo de ko hu me no kura se de me kan ya ene me ka tete se mo kire wo yi se me hwe nkwada ba mi ensa nti eje sika ade a wo kwa akoton na wanka se tirimu pa wunya ye na ya adwenpa se wo nana wo ko school nka wo de boa no na 2 years so se 1 year asase sika ya ka ye boa ho ade na mo nkwaje maami ya mfa ma ade ntia de ma me nkwaje ni se maami nhu hin se obi a medu fie na wo pam me anadwobre o ye kodu o na yiri teacher ni bi o tese wo ka ho na me ni wo mu ye pa ye to ase ye ho no dan go na je se eja akwakoye ebekọ gold ye enkọkọ na me fa cha ho bi kasa maame se me kama se wo kasa wo ka je me kasa fa e ke se e ba sa na maami me ti me ba bie se na ba ofie mo so ko na to obi fie yes wo kan sa do amfanya nsa wo nsu wo made so po so wo wieo nteja na mo mo wen mi na no ai mi na no ese o school ba o so mo ye mienu ba ko do e pen mu a pani no hwa wanya be sen o be 33 years na so on de watitim na ketwa na kan won nso e ketwa de o school se si a hwa na hwe no oh mi de oba mi ncha na manisika ote wan chen mi de du kwa na me ka che wona na e bibia ene master eje ote wan chen oba wo ho o wone na ba nchen o school de no oba de ho mi school me o school ben SS na university okay oh yi to ase okay to no ko school mi baga bi te se o abrochire e bo ko disca mane ne de akosi ma me so ne ya ma no na no kwa na nsi ya wa yade aba oba na me ba na frɛ no disca o de ahene nse nti eja unim se ehisem no eya asaya de o na se ma papa menye de ma menye de hwɛ se de ya ma bre pa na me ba wu ma kofa ne dem ne nyina de ama o de wafa na wakofa krata awo adenti na wonsa ka krata ni free wase ne nkyɛn no wanka nkyere eja me pa cha me ba o de krata na maame no na ye be fie na de kyen ye na ase ama ara na afia de krata na ma wo na wanka nkyere me ana m se ye ya hwa de ma ya bɔ ne me pa cha wo ada we ba bema pama o se me pam wo no me ba bu sa ja ya bo ya wo ti hoi no wanka sa wo ba me pam me se da no me nton eje bo wo you dance o papa so opam mo ma me so wa mpam amane kra yo ba amane na me bo ma me say ensem bebre ko so me say opam ye fi se o mu you dance sa opam mo no kra me ye be di ma dance me be di ma dance e da no menton na ye be si there asema o kan to aso say woni wo ma me twantro anka asase no kama ko hwe
me chantra kwabena wuda dada me chantra nka asase no enka man kɔhwɛ papa yi anase yɛ tɔ nkra ka man kɔhwɛ no me chantra ka man kɔhwɛ papa yi sɛ ne ba tɔ asase na eni ɛwɔ baabi sei na wo ya bu a me sɛ wo kɔ asɔre ka no kora me de wo ka bia me chantro na me chantro nso da me chantra nka nyame na bɛhwɛ mo de asase no ɛkyerɛ mo me na me kɔkyerɛ wa Mr. Yebo adan na eja ka kyerɛ wo sɛ ukohu obi obɛtɔ asase na bɛfa no no nkonko hye nipa no sɛ de bɛyɛ a emu bɛda hɔ ama obia timi anya ne tiri mu pade anante ade no amefa papa na nkɔhwɛ no ɛne sɛ medical kan me ka asase obi ba so a no wakɔhwɛ a o me kwa aba asase obi ba enne so obɛhwɛ a enye ne ya na otua enti time a wo betua sika no koraa no ade no ama papa yɛ nhia no ɛno de mama na nhia no na very bad enti sɛ wo hide bibi wonfa bibi nsia a de na esi kwan sɛ da nipa ne betua sika no koraa no ɛno ane sɛ o asase no koraa no ɛyɛ madamfo bi dia na wafiri mu ne papa wɔ ha yɛn kɔ fie ne kɔtua sika no na papa ne nyi sika no de na wo de sie enti a wamfa na nkɔ bibia ni wa na me de sie asase no yɛ sure sɛ wotɔn no 50,000 afe bɛn almost 2 years ni almost 2 years ɛwɔ trɛdɛ mpataseɛ sɛ Holland yɛ sɛn sɛ de minim ne bo ba 50,000 na saa na ne yɛ tɔn ana sɛ wo na ofiri wo pem tɔn no bo a wo pɛ me bisa un sɛ asase no kra na yɛ sɛ yɛ tɔn no me hwɛ sɛ ebia na that time no kra no bɛtɔn cause asase o tɔn anipa ɔde bɛ nipa bɛba no ɔbɛgye ne percentage ɛwɔ mu wobɛwi wobɛyɛ ho documentation enti wo de saa ne ma ne nyinaa no matete afrim sika na ka 30,000 ɛgya sɛ ɛyɛ na hyi enti 2 years ni wama sika na ka wo nkyɛn sika no wɛn sika no ɛwɔ me nkyɛn a wonya ni dabi wonyi so dabi 30,000 intact Mommy asa mo anyina mafom mra o because obi film no wanyɛ will a enya busuafo ne tena se eche ne japade kyerɛ kwan a ɛsɛ de ne japade ɛfa so be ma ni film senka woni makro mpo de a ene nka agya ne ɛna mo wɔ so tumi ba agya da banka oba ni film no na ɔwɔ ma eti ne ma ni mienu ene abusua ne na ɛsɛ mo kwakwaje letter of administration na yegyina Ghana mra PNDC law 111 so na yede hwe ne japade nti agya yebo a asase na waton no moton kro no de yes moton kro no de nti agya mo be pɛ nipa ne sika akwa no asase na nya mo de ya na yakwa akwaje asase no e de ama bra na wafiri mu no ne ma de ya kan no agya yebo a sɛ unim Ghana mra wo ye Leonard wo kasa me hu sɛ wo ye Leonard unim mra enti yede mo be ma Ghana mra na empanimfo nhyehyɛ bi e wachire mi ankasa mra nyam na me yeye na yegye mo ama mra ne sɛ yede mo ma emra na sɛ mra ka sɛ monkɔ a eye mo amasem bataja yen ka sɛ eyinsem nti no me ba wafiri mo asase mama tumi sɛ yen konkoton ba me yire wo ye machine nti no sika no kora menye ebekɔ gold yen kokona yen tena asase so sa ebasa na mo ba na wafiri mo no modi na boro wono yiri nyina no modi akora na bro maame anyade maame de wanyade kete one try waja akora ma papa 5 years wa free mu na se wakwa akonya nkrata nka de edi kan eja krata ni odin ne ye mema kora ne tu saa na mo no wankasa wo greediness ene wo selfish interest nti no wo de krata na kwa akosie ama ho aba asema fe na abeka se o me kra de krata na wo me nchen o maame wanya de ba se ho na mka se me pa ne chew eti wo je onfom so otu mu se wanya de me je me mfom so otu mu se me ama o me pa me chew da maame eja so wan pa ne chew me ba me kwa asade me pa ne chew pa ja ja no de ma kan chew de eja wo abisa no maame bre ko fa me ti mo se wani kura tai kokko wa eja wani atai kokko wa wani abre tie de me kan wo do wi aye do be ye bia e wa ne betia wo maame tie adwempa wo te ma ho e betia me magi says asem si a no oni ho na wo asoma beka no ehu nyansa akwara ya wo kasa wo hwa tie de me kan no se wa hwa ne da mia na akwara tie de me kan wa ko bagi ska kura na mi su na mi su na makopa bosia wa me ba ku afiri ye ho nam de ama no na makodi pa nam de atu akware ka wa hwe ne da wo ba wa abro kire wo ba sika 2 million na wo mu a na wo de abre no mami mpacho wa akwara ne da
de wo mu ni se maame wan hwa akra ne da emfa akra na sase ho free oba ni free mu no nya hwa wan hwe ni ntina mo beton na sase aye na chi basa enti maame nya sa oba ne hwe mu na ade ba ye eya sase no wasem ne ye ka eja de ntina wusu sa wa na ataka ade ntia eba na wo sa wa ni na eja maame me ba oba na wawuo no eya rehosem kese se eja besie ne ba but wawuo no ehisem de yese ode wansan ho ahi ebebere wukuro so what you say no na akwafa asem we nyina ba ama bra ye bo take advantage of mumienu entokwa eda mu ntemu a mentemu wase nti no wakwa akoton asase so oton 50,000 so wan ton ne sa hwan ne nim ba akofo akohunu dansini ne hwan mami eja tie me de ma me ka san se ada me bo ka so asmo o kan nyina obo ane se ada ekofa ne nyema no kura cheri ansa na je ya bo yi me te ada no so kofa ne nyema no e se ne mpran se ne yire no o de ka tare nyina ma wo onte bra me hu na je ya bo yi ya oba me fie so be ka sa asere ho asema kire me na me kofre o sabra e ba akofo anwinam minum ye na wo ba no wo ba ye na me ditu wani se be me kwa brewu se sama na akofa na ama me na wo ba kire me a enti bralam betie bi lam no nyina nye pempe suwa na nkro aho na be ka kire me se wo di ada ekofa kwala nyema no adana na ne mpa no e di nkrata ne nyina ma wo ni akofa che nti eje say 30,000 wo di ache eja ye bo a me fa che no nene 2 years won kwaji ye de se wadi o mami ne se de mami ko ya sa no na me awerho ne nyema adwendwi pa na me ja eja mi jawo ne eja ye bo ama police na Ghana mra no ye de aye adwuma so what mase ye nchi wontumo we ye invitation otu ho ya me mobo ba wo so wo yare me ya me sure na nte ekura mitimi hu ba se ye ja ye ma emra ye adwuma ese ye ma Ghana mra eye adwuma abusuafo ya pesa ne ma no ma me wo bekomu na asase ya no wo pri nyina no ko no akrampo na nka ebefa nyesa na tie wo kasa kro so wo one ne mabesi one ne maben mama me bana sida wo so no de ahwe nkwara no na uba kosi da wo so a onkon wo de kwama nkwara be ono onwo na de no no ankoto ne land nsi ni de mama me pa cha o me ba tie me se nkwara ni susa na me ba no ya adwuma wo betima ton land no pesa asase ne ba yiranti ena wo sit so na odi ahwe nkwara no masema me kan ye no eja ebo a se ye bejai ama Ghana mra aye adwuma no wate se papa iti yi mehwe se de osi nante wo yare ni ade because the police nche no se si e no wanya baila e ha dwen enti ye be e de ama emra mompe enkofo a eja mensu wate bibia be ya fine minim se mu oya mu oya se obete oba 5 years na wo yira nhwehwe na wo hu na akora na eye pani a wotwi ka ye kan aseme frɛ wan kwa akura na se ankohwe oba ne da owuyi anu afa akira akwaje ne krata anka nkyere papa yi se mene memma ene ba besi dan na oba na ofiri mu no asase no otoma wo ne wo ma abra wo no so ma ete ase woni agya nyina amamoa mo ba na wa firi mu no eti wo na no oba be nyina bebo mo so bo da ache me pa cho me ba no wa nyine ho wa ba me nchai ene be nyine ye wa nyine ho efie no ma si adru sen se efie no na me say bo a efie ni nipa na si adru sen we no story building to a sea floor sisro no enipa na oto land no watokro no de because enye ne de eja entimi masa authority no se me ba free mu nti kokoton asase bra ontimi masa enti se de Ghana mra ne se no saa ne de asemu ebefa nti eno wanya de me pa chewo ne ba woni wo ma ne kwa akosie no wo ma no omo do omo ni ma omo be wo edo omo ma betene fie ho me pa eno ne ye ono ne wa ne ba we friend ni mpem obo ne mpem kosie wa na kosie ne ba no me na ne ba wo me ansa e na kuru firi mo ampa ne ba be ma ne kosie
wa boy me kasa ne baba ma me baba ma wo ye Jesus hu bibia ensema baba so asema wa ka wa boa me ba ni ya fredi ni mpa wa de na to ne maame wa boa wa de na to maame Matimo fa me interview mra me nti ye be jai case no na ye de ama emra no enipa na oto asase na ye be invite no na oni mpanimfo aba be hia sika potin a wode toye say una ato na 100,000 na be ka 50,000 no wa sha that to tell us ye radu we dey afa me kon ho who is your Valentine condemn na ade na e man timi come Valentine easily ba mema muntimi enchirem ya na say wo muti o ye wa he no muti omuni mo ho onim ne ho se di ekai se me ko kan se me ko ba bra bi di kura ya se anti agijina na edi enti na enya abna edi na enya abna nko a enu woni mu a be kwa koya asem foforo case ni be case ni ana bi edwani dwante ni aje se do no aye so ke be na ke fo condemn ni feelings no away match but condemn my share cases no so condemn watching a day a man for Betty feelings damn yana bibi ya yemi man se won kana mi wo yana bibi ya yemi wodei midei man se won kana mi wo iodei midei condemn say wudi modo disa eti we ya condemn Valentine and o de amawo no my hwe cases no na because we be as a draws no am here with colors no I say osuso Maria be sraw me flow one punch o say me kan head akura train ye the woman say o say colors dey wo dey kan onu osusu say bia na akwa ni ko ye bibi na so di ko bibi anka uhunu colors na anka me kire wu mu nka wo kire mu say eye red eye anti multi colors susu mu no nka me mu ohunu de say akwa no di ko bibi na say white dia on say dress no na man ba jo ebisha white ebisha ya yire mu dress o mema no oh yes na wo yire no na say number say ke da kura bam na say dross de animu ni e flat who say mema mo boxer no flap wo mu but dross de flap bi anim ti bolobolo no begu hin na wo tie nti adman kuma sam ni a kire wase e begu hin mema ye say ya yire dross a ye de animu no ko ye chi ni de chi na ba anim na say kire na aye say sumie nura ho no eno no emuso condemn be kumio eti condemn wa show yire dross da oh de tell say ya na me hin wo say na wo yire mu odu na say me ya na ro na say o ta hye o ta show yire dross and then Friday o say e do so wa sha na yire pieto na o de animu ni kwahwe akire o de akire na ba animu oh me bia wa show yire dross I was so sad ya no ya de animu no ba ni akire na de akire we secret sia na koda woto on ya de no ya dodo no na we no atimi abanimu na egum kama oh yes oh yes kasa me she elder you know free what tira na me ka jo se nya me fiem komla sum je me kwa we ye na elder you know free mo se kasa wo she kasa ye she eti ma o dia no dia o dia mate condemn mami dia na em ya kaka ma ba cho se mami on the case ni ba na no obedi for say na wo asemi say wouldn't say the be because yeah asemu e de bia ye ka last 3 weeks nyina na me ne da ne champion ho pa ma wode me ba ko ma bema papa idie ahyemu kena o man yi super o papa ni su ne wira ho show ni ya ne bre ne de ma mi wampe
Bemeti was what the order by no 5 years. Only answer or driving. Was a Maame friend. Na papier to my bomonding. I sharp or lay yam into baby. A bad say, a japadia bemo, and with your old cofa. Ya wire, just a be what you say, crata, sebe ya, den baba ya wood ya. Ma, Miss ya, Mama, you're winning the power, Tiasia, one sinning the wool, and you're chilling sem. Yama, to my dear name, the young. Shall be on Shane bad da, but I call any way of Copina Japadi. So your bar or Waria or Copre, Kojisica. Eh, ya, ma'am, a nipan wawama. I was sending ma. Now, mammy, you could fight a possible coin most dance, Sunanka, no Mrs. number 20 question, one of the only one to be said, you Mama, I am pressure paddy, meaning so many sentiment Casabe. But, Mama, you know the power, Tias, and winning the power ye. Nipa we are, Sabi, within your BPR, and ye, my nipple, sorry. Now, I'm catching up say, Funu, Uton, one city crobianto. And yet, and so what Tias, I am tongue. Tete Junkrobi, me to a man of sorry. Was he a crow as a man do a one who will be able to create the crow money as a man do a one who will be able to crow. Yet the body a question from Nasa, say inama, yet the banche question from Nasa, say inama, yet do any park question from Nasa, say a fan cry. Ye crow as a man do a one who will be able to crow. Ma, a damn it, take him with him who say, ah, Nipa. Yeah, Mobo.